na enenso menya givers Herbal Center for wa ha say ya na de odene ma ni nyina bia ba wa ha ntino wi ya na wahwehwe bi na de bi wo show sa na de bi wo she cleaner no toilet de na fine so ya pebi be me na no pe ye mu ache ababa me je so bi bia boko de mo se de na ye mo rade ma se de na ntina ho sa na ohwe so de bia so ya da say ye we givers nuro ye wo montin a ye de twitwie ne ye de hohoro na wo so bowura mu a ukọ mo so no ne ade a ebuso na so akwaje odi yenti madase anope na me mfa ncha kese mfa magana de hye wo mo cheche ne benche ne wiase afa ne nyina encha kese efi yen kofa ba ne na anofo eye Dr. Solomon Kwabi na afa ye kwancherefo peni ura kofi kakare nchen ene anope na onim se sutobre mu no ya taika infections any infections ya na enye empaso gudie enye yenua ni die ne ebia ya hofade na emom no suto ye toya ye nanti ya ye ko bei na ye si ye kemu ene na momontin so nyina no yesesa niama hodo ene ye de kokọ ye nan ahodo mu ye offices ahodo empo ehyan ahodo na ye tinem no ye de niama hodo ene efa fifa mu a eno no ye mfa ye ni kan se ye den emfa ehu eno ntina eye Givers Industries okani nyina boma na Givers Industries enumu ene ye Givers Herbal Center ye wo Givers Natural Mineral Water ene ye wo Givers Clean Care Products ene dwumeku ahodo aka na ene no Clean Care Products no han komo ena me ne ahwefo ene wiase afa na nyina no ebe abedi eso yi tutotuto yi a me pacho de bia me ka edi adanse sese me nya bo refi hanu a se kim na me bie mu reception na mpampan a eye Jimmy Tata no echesa mpa ene multimedia ne adonfo ene Givers mama ayi ahanu adane multimedia Givers fie na ese bibia no etumi ekonkan eye pa na eso etoyi me pacho ope cleaner papa na wotumi de didwuma o tiles ahodo o rubber carpet ahodo o terrazos ahodo enye se otimi da se abra no atamwakura na mom no o to ano ato papa na eno na be ye adwuma no de ama wa wo hwemi a wo so baby a wo hwemi bia no hwe wo fie ho no mo hwe office ho hwe adwuma mu ho hwe school mu ho won se o call foforo tiles foforo na ya to a ye hyehye no won se enidum sa eniwe na achen aze na nse onwremu a na se ntetia bi numu piepie fi ho na ho numu ayi bibibi me pacho wanya cleaner papa emfa cleaning na kwakọ wie usa na mo no pe cleaner papa de no na Givers for ya kwakọ de aba Givers multi-purpose cleaner e no na ekra me wa hey Givers multi-purpose cleaner utie din na mo na utum se ye niam bebre entino wow carpet opese so ye kama obi won ma o wonso wo be didi awie bia o didi na bia asofam anwan ne bia na se nkwan ne bia asofam na ho ye nyan na ye bibibi enkola nso wo fie wo mo wiawia nam fam sa me pa cho so nya Givers multi-purpose cleaner ne ane danso ho ne ye di edura ye fa na ye disinfectant ye wudura ku amonkumankum a ye mfa ye ni se den emfa ehu enu ntina unya Givers multi-purpose cleaner ebra ema o tiles no eni ate na enia atija kama de ama no na disinfectant so ku amwankumankuma bi entatie bi numu ne niam bia ye piepie fitaas no ebe kun ni nyina den e de free ho de ama eno akire rubber carpet no so no obetumi anya bi e de apepa so na bibia no aye kama o terrazos ahodo ene fitu kitchen e call washroom call bedroom e call corridor ene ho ba bia unya Givers multi-purpose cleaner na eno na beboa na nse washing bay for no wo mo no mache e de aboso ene ya ubewura mu enam empampan a wo eye Givers eye multi-purpose cleaner a we be ka say eye the triple S eye the sweet scented smell na eno wo mu ninti no wo say ehyen ahodo no eno na yo mo de pepa carpet no so ni seat no mu na fe de mo etwa na ye kama na ye hwampa eti Givers multi-purpose cleaner efie bi ehia bi adwuma bi emu hia bi ankran bi ehia bi suku bi a sorry bi a wo mu hia Givers multi-purpose cleaner na etumi agba ni titiro any co-stores ahodo any butchery shops ahodo mpacho hia bi saa wansana na yo mo beto nwom ha ho wansampo bi ni nyina no unya Givers multi-purpose cleaner na
empampan ya de beba ho ntino enya de a wansena bia ba beto ayeyi nwum na bebo samomu bia de e wo honom me pa cho Givers Clean Care product ukom me kom bia wo man mu obenya bi Shoprite bia wo man mu China mo bia obenya bi ani be bia ton ade bia de Givers multi purpose cleaner no enya ade a eye na wo honom a obetumi enyem na bibia tumi akonka we ena ye Givers Rozone no Givers Rozone won say me di kan enso tutoto ya ebia onamwa na ebia ka ebia bo atache bi edegu atade fitemu anase bia onante na ompabwa no asesa atache bi edegu atade fitemu se ba ne niam fita pa ayefi na opese ni te oniam fita pa asen na opese ni te de mpacho na na Givers Rozone unya Givers Rozone na eno na ebe boa ma oniam fi ni titu enso to won se na nse me ba me kan ho asema che womo ye decorations ahodo ne event organizers ni eno a ena womo di djuma na bibia na tumi konkan entunya Givers Rozone o blanket ahodo o bed spread ahodo a ni nyina ye white na aye fi no me pa cho we ena betumi abo na ne da sun ni Givers Clean Care product Dr. Solomon Kwabi akofa de aba no me pa cho ni nyina eno ye wa ha nyina ne aka ahodo no ye the disinfectant egumu okay enti won se wata de fita na wa hye no enfifiri atew wo yo akobasi ho na bia niam bi wo mu a hu fa wani hu no me pa cho di sia ni nyina no won se best spreading wo da so bia na otwe na usie bi ho anansa entumi nsine de bia enti no bia wo da so bro dako ansa na usi me pa cho nya Givers Rozone a me pa cho no na be den ebetumi aboa na be bia tumi akonkan mekon bia China Mall Shoprite bia ton ade bia de Givers Clean Care product Givers multi-purpose cleaner Givers Rozone obetumi enye bi wona na wa nkasa udi ho adanse a wo kirem se ye no we na Givers WC cleaner Givers WC cleaner eben se mete reception na mete se doc di kan ba ye na wo kan infections asem se sebi be ma ne de okwa so odi honi ani de ni nyina betumi etu sa infections ni nyina ase se wonya Givers WC cleaner Givers WC cleaner na won say empempi na du bi a obeka so we na me WC ne mu awe na achen ne mu aye dada enye foforo na wo koto no na ebe bibi nya Givers WC cleaner o de waye obi bie we na wo koda no o de fa gumu a fa pete ho a o wi akata so na o de kona koda ade be che no efini impurities ni bibie won bia no na yi ni nyina den e de efiri ho e de ama na eya ne se wo fa brush na o de afa ho na wa fresh na se bie tumi akonkan ni titru ene wo mo a wo mo de amansa je na bie e de dinu e public WCs ahodo no me pamcho wo mo nkonko pe bi esa say sit na mo a obi be tena so no we be sorry ma we nso aba ma we be sorry ma we nso aba o de nya Givers WC cleaner na eno na be de ebetumi aboa wo na bibia na tumi akonkan enti bomode na ko pebi anope ya na entumi mbo o de oni bi kra na se ne otumi bowra shop na otumi kwa window shopping on taade no mpa aba no o de bowra yi makom ho China Mall ho any Shoprite na ga so o de o ba window shopping Givers Clean Care product no o de bi se bo no na o muntumi nkyerɛkyerɛw na bibia no entumi enkonkan enkyeremu de bia na obi pe bi etu aton ana se bia o pe bi obetumi enya bi aton ana se enkyeremu bi asin we no mepa chaw na mes no e wo kasamfoni ne so na mom no 0543 22 24 70 0543 22 24 70 na so tobre mu nsu de ensuo ba kope ena obi ahia eno ana Givers Ice eno ni nsu a obo odin a ni abetia ne se aboju nsuo je se ye nsu a honom a na se obo etumi atoyem na afa de obo adwo ho na bebia na etumi akonkan ni nyina no nso de bebia wo man mu bia no obetumi eden enye bi na bebia no etumi akonkan na ne krakra ma me kono ye pe IT professional obi a na adwuma bobil na eba na abefo ni nim de bia onim de pa no enti pa cho wa onim so ye IT professional ene o de si ni escape ni niama keka homa etumi ye adwuma me pa cho so betumi afre na mes na wo screen no so no 0543 22 24 70 Givers Industries ye ni hia ni ye no aye adwuma ena no pay sa emfa usi ha mfa cho me se papa panti Givers product ni ye kokwaje wo de
na unso fasiesie bia wo se utumidi esiesie ma yenyina no so no ye mfansi ha na mum yeguso a ye kai wo se Father's Day de ye de ma awofo no sa na ye no pepepe so ade ama agya no mo enti de wo betumi aye pa de ahye papa ni monyam pa ne se afi Father's Day de nkrofo to anya wo do wo anya bi eni papa ya te hoi se ye wo apomodin pa bibia ne ho hia yem bi ade biem na apɛ so wo hoden a sika wo benya go betumi aye adwuma enti wo papa ne mfie ba bi a waduri no wanya hwe ya ma no Father's Day kwasi ada na wo fa ne mra multimedia ha ne en check no ma en check prostate no bisa nkomo a ye die no kire pefe se wo nyine ne na prostate no so nyine ti wo so obo prostate no ho ban e ma cancer mfa ne ho nyim ansa no warahye ahyase na ayetumi ebo ho ban ti adai so papa nsem ne fa ne bra papa Father's Day men to bibi e be ma wo yare ne mom me ma bibi obenya apomuden pa eno ansa oba be kan yensa ne aye screening no e dia ma no free bra yenye na kapre kra ne ahwe ada apomuden ne ma bi e wo se wonya esa de ka ho ye we ma wo papa ne wonya nkwa etena se me ma ne hunu ne nananom ne nka nso a papa de bia so wo hira wani ti kwasi ada anopa no na ese ne agyanom ena ma mo mo agyanom awafo na momfa mo kunu no momra ne en cheke emfa mamo medin de afia amankwa tamaklo meko na afei mamboatema ya krado ahosepe eba wakwan ma semidika wo ho pensempensemu so ebeba medin de afia amankwa tamaklo